Madam Gladys, ɛte sɛn? Mewɔ Bible koro an na bibifoɔ kosua, kasa prɛko, hyena po, bodua ne korɔ so pɛ deɛ. Kɔn asɔre. Asomdwoe o. Gyidi ɛkasa asomdwoe a mogye so kronkron. Saa ɛwɔ hɔ. Fa nsa to Bible no so ɛ. Bɔɔdin ɛyɛ me. Na ɔten Gladys na ɛ. Woayi kaade so din. Ayo. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka yi deɛ, Awurade mfa mbɔne nkyɛ me. Okay. Wɔwo me, me maame de Gladys nti. Ɛdeɛ na asie. Deɛ asie ne sɛ, na me ne me kunu na ɛteɛ. Ɛna akasakasa baeɛ na meyɛɛ m'adwene sɛ me ne bɛrima no ntena bio. Nti no, yɛgyaee, ntam tee na mekɔfaa aberanteɛ bi, yɛfrɛ no Collins Appiah a ɔfiri Safo. Na me ne no retwetwe mpena no ara na na me nso meyɛ m'adwuma. Ɔno nso so adwuma a ɔyɛ yɛ kua kua adwuma. Ɛna nyinsɛn kɔpuee mu. Nti nyinsɛn kɔpuee mu no, ɛna meyɛɛ m'adwene sɛ neɛ. Na mewɔ mma mmiɛnsa. Ne nyinaa mu mmiɛnsa tire da no. Wɔano pare pare ɛyi pasumalamotu. Na family planning. Kyɛ sɛ mo na mo kɔ ama biem. Enti nyinsɛn kɔpuee mu no, na sɛdeɛ na ɛsi yɛ me na metu kɔtenaa ne fie. Kɔtenaa bɛrima no so. Na ɔnni yere, na ɔne ne yere agyae. Nti na me nso ne me deɛ agyae. Nti kɔtenaa ne so no, ɔno nso adwuma a ɔyɛ kua, na me nso so meyɛ poultry farm adwuma. Nti afei. Me ntaadeɛ, me biribiara, ɔbɛhyee ne nyinaa na ɔno nso dwaneeɛ. Na me saa na ɛteɛ deɛ a, ɛnneɛ adwuma no koraa neɛ mɛdi barima no akyi na me ne no ayɛ kuamani. Na barima no se yoo, nea ɔbɛgyae yɛ agyae na yɛnyɛ baako na yɛnyɛ adwuma. Me maame se daabi, menkɔ nkɔdi n'akyi. Mese ante daabi, mɛkɔ. Sɛdeɛ barima no asi ayɛ me no nti no, mentumi nyɛ adwuma no bio. Ɛna mesesaa me nneɛma anadwo berɛ na mekɔɔ ne fie. Mekɔɔ ne fie no, me maame ba bɛka kyerɛɛ me sɛ, Kua, ɛhɔ na woakɔ no, wo mma no bɛbɔ asesa, bra na biribiara ne a yɛnka. Mese daabi, me ne me kunu ntena bio. Woanya foforɔ? Mɛdi bra no akyi, na ɔno na ɛbɛtumi aboa me. Ɔse hwɛ, na woagya adwuma no, ɛna wokɔdi barima a ɔyɛ kua adwuma, ɛbɛboa me saa, ɔno na mepɛ. Mantie. Afei mekɔeɛ no, me mma no ba hɔnom a, na barima no rekasa. Na mese adɛn? Ɔse aane, nyɛ ɔno na ɛbɛhwɛ obi ba. Na mema me mma no ntena me maame hɔ kakra. Wonim sɛ wontena ha a, kɔ. Me ne no rekasa na ayɛ ntɔkwa sɛ na mekae dededede. Afei na ɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ nkurɔfoɔ. Aane, me na me menkɔ nkɔbrɛ. Confession time paa na asɛm a yɛredie no confession ɛwɔ mu no tie story no kɔsi owie ansa na yɛakɔ phone so foɔ hɔ nti monya aboterɛ. Me na mekɔ akɔbrɛ de ama wo mma aba abɛdi nyɛ adwuma ɛnneɛ na saa mɛfiri ha kɔ. Na me ara mehwɛ sɛ ade no si rekɔ no a, ano ɔden. Afei deɛ, mayɛ basaa abrabɔ mu. Mentumi koraa nkɔ nnipa mu. Maka dan mu ne fie hɔ na metetetete mantwe amantwe na mesɛ ei wei deɛ deɛ bi ayɛ sɛ makɔfa ato me ho so yi. Afei deɛ, mesesaa me nneɛma na mede kɔɔ me fie na ɔnni hɔ na ɔkɔ afuom. Ɔba no masesa me nneɛma nyinaa akɔ me fie sɛ daabi, wei deɛ mɛkɔ na makɔ akɔpɛ paawpaa bi adi na wei deɛ ano ɔden. Mebaa fie no ɔfrɛɛ me sɛ Akua na mese mekɔ mekɔ me fie mesrɛ wo. Na ɔse na nyinsɛn no ɛ na mese nyinsɛn no deɛ ɛwɔ hɔ ɛyɛ dɛn ara a menim sɛ mɛtumi aba hɔ aba abɛgye sika na ha no a mete no deɛ ɛmmoa me ne me ne me mma no. Ɔse aane saa a yoo mate. Afei deɛ ɔnim ɛdii bɛyɛ sɛ bɛyɛ naawɔtwe na mese daabi wo a womfrɛ me wo so a wonsɛnde me sika wo so a wonyɛ me hwee mɛkɔ hɔnom. Mekɔ hɔnom a, ne yere dada no a na ɔne no agya awareɛ no na ɛte hɔ a ɔresi me amim. Afei me yam de me sɛ hyew. Ei, sista Akosua na ɛte hɔ yi. Ei, afei deɛ me na mehu deɛ menka yi na me a mehu sɛ mekɔ wura dan mu na mehu sɛ mebisa sista no asɛm ɛna megyina hɔ. Afei megyinagyinagyina hɔnom ara na mese, Ei, na bla pia wɔ he? Sista no amfie me na ɔresere. Asɛ wɔreto nnwom na ɔresere. Ɛna mese, ɔfaa pia. Nti mehu sɛ ɔfiri dan no akyi a ɔreba no, ɔse, deɛ asɛm? Ɛna mese, mebaa hɔ o, nka mebɛgye sika. Ɔse, sika bɛn? Wofiri ase kɔeɛ no, makɔfa me yere aba. Ɔno a me ne no rebra yɛ adwuma. Nti menni sika bi a mede rema wo. Ei! Na sɛ menyinsɛn no, mɛda makɔ hospital? Ɔse, aane. Sɛ ɔse wokɔ ofie deɛ a, ɛnneɛ pɛ kwan a wobɛfa so wobɛkɔ hospital. Afei megyina hɔ mede me nsa agu me ti, Awurade mawu. Ye! Ɛdeɛ bɛn asɛm na wokɔfa to wo ho so yi na ɛbra wode ma me sika yi? Na sɛ sɛ wonhwɛ me ne akwadaa no deɛ a, ɛnneɛ memfa nkɔyi nyinsɛn no koraa nto ngu. Na wei deɛ, mentumi. Nkwadaa mmiɛnsa ne wei, mɛyɛ dɛn? Ɔse, hwɛ! Mfa w'ano koraa nka saa, na kwan a mɛfa so abɛhwɛ wo ho no ba deɛ, ɛnyɛ m'asɛm. Ɛna mede sum de kɔɔ fie, de kɔhyɛɛ dan mu. Ei! Animguaseɛ na ɛreba yi o. Na mesɔre a, afei na wɔ sɛ mekɔkɔpɛ paadie. Nti mesɔre a na sɛ mate asi abɔntene. Agona, paa o paa, mosoa bi na makɔsoa bi. Saa na makɔtotɔ, makɔtotɔ akwadaa ho nneɛma kakra kakra kakra, kakra kakra kakra. Wɔma me sika nkɔ hospital a, sɛ menni bi. Ɔma me deɛ ɔse meni bi. Afei deɛ mayɛ sɛ mewura me 7 months mu. Menkɔtwaa scan, hospital koraa menkɔɔ bi. Nti menam mahu sɛ me ho yɛ me basabasa a, ɛneɛ anka adwea, amango ɛne su a masu ɛne bla a mabrɛ no. Afei na kyerɛ sɛ menya aduro koraa a menom awu. Afei na mennim ho koraa sɛ mebaa wiase sɛ ah mantena me kunu dada yi ho. Na mekɔdii berɛ a ɛyɛ akyi bɛyɛ ama me nsa si fam ama m'anim agu ase. Afei deɛ nti mekɔtra manhwɛ baabi na meresu mehu sɛ nnipa bɛba bɛpepa m'anim. Afei menam a na meresu meda a mena ei na me deɛ deɛ bɛn animguaseɛ na ato me yi oh afei deɛ mayɛ mmɔbɔ ɔkura me tirim na kɔkɔsu guu me nua baako so sɛ Fasti mesrɛ wo ma me sika nkɔ hospital. Mekɔeɛ ara, me wɔn mekekaeɛ no ɔmaa me hundred cedi. Mekɔeɛ ara na ɛgyee me too hɔ. Wɔfrɛɛ bla no sɛ, Bla, Akua yare o, yɛde no akɔto hospital. Mekɔeɛ ɛsi mogya koraa nni ne ho nti bla. Bla no se me, memma, memma. Ɔsɔre a, nkwanta na ɔteɛ. Ɛna ɔse ɔyɛ aduane wɔ hɔ. Na ɔkɔfa bɛrima bi wɔ hɔ. Ɛna ɔse daabi, ɔnkɔfa bɛrima biara wɔ hɔ. That time nso na me ne man bi, mayi, mefiri hɔnom no a menkɔ Paropaa no mentumi nsoa no nti no, na woman bi tɔn fufuo ne abeteɛ nti ɛbɔ five a na mekɔ. Mekɔ a day na ɔmaake me forty cedis. Afei deɛ ɔse memmɛka abeteɛ ne banku no deɛ a, ɔbɛmaake me thirty cedi. 30 cedis nso wode firi safo hɔ no ɛkɔ no ɛyɛ 5 cedis. Woba 5 cedis na aka me nsam 20 cedi. Ano ayɛ den na mese daabi, ɛnneɛ medwuma no koraa ɛnneɛ menyɛ. Afei mete fie nso a ɛkɔm nso rede me. Nti mese daabi mɛyɛ no nkakra nkakra saa ɛna mede te hɔ. Ɛna mese ante seesei bra no ɔne manyinsɛn mafutu nsa koraa ɔmɛtui ɔno nso ɔnhwɛ me mesrɛ mo monkeka biribi nkyerɛ no na ɔmmoa me. Maame se hwɛ wokɔfa no sɛ yɛkae na maame pɛɛ panin baako ka ho wɔn kɔeɛ meka ho bi yɛkɔeɛ a ne kookoo gu apa so. Anim na ne yere gyina ne nkyɛn. Asɛm a ɔka ne sɛ, ɔno deɛ n'abusuafoɔ biara nni kurom hanom sei nti, ɔpapa ba a, ɔne no bɛba abɛtu me tiri nsa. Wamma. Saa ara mede ho awerɛhoɔ ne yaw hyehyɛ dɛm saa ara na awoɔ kaa me. Wɔkaa me ara pii koraa no, ɛno ara ne nkwadaa ne mma baako mmienu bi a ɛkuta me na mede kɔɔ Agona. Mekɔeɛ na m'adamfoɔ no sɛ, maame, Woawo da? Wonim sɛ awoɔ na aka me? Mese, mm, awoɔ na aka me. Wo nneɛma wɔ he? Mese, me nneɛma? Menni nneɛma o. Ɔse, hwɛ, abrɛ woyɛ abɔ dam. Kɔ kɔ kɔfa wo nneɛma bra, ɔse wonni nneɛma. Ɛna mese, bɛrima no amma me sika nto bɔs na wo so ɛ? Ɛna mese, hu, hu, me, dwene medi koraa na ɛden, nti madam mesrɛ mo mmoa me. Ɔse, daabi, frɛ no. Na wɔfrɛɛ no sɛ, Bra, wei de no, awo aka no, ne nneɛma wɔ he? Ɔse, Aane. Kɔtɔ wo colour TV akɔtɔ black and white akyi kɔpɔ no. Metotɔ na mede aba. Aberɛ a bra no bɛduruu hɔnom no, na mawo. Na wɔgyegyee wɔn a wɔwɔ hɔ no nwera mmaako mmaako bi ne wɔn ntaade bi maa me. Mawo da hɔ. Na ɔde nneɛma no baeɛ na m'adamfoɔ no gyeeɛ de maa me sista mo. Ɔne me sista. Ɔtotɔeɛ na ɔde baeɛ. Deɛ ɔde baeɛ no, na wɔkaa sɛ me ho ɔden nti adeɛ kye a wɔbɛtumi ayi me na makɔ fie. Adeɛ kyeeɛ no, Da maa adeɛ kyeeɛ no, ɛna anɔpa no ɔbaa hɔ sɛ ɔbɛyi me. Ɔbaeɛ na ɔmo sɛ me ka ɛyɛ 3.2. Nso ne sika ɛwɔ ne ho. Ne sika ɛwɔ ne ho ara ɛna nti sɛ mo bi a memfa nso so. Ɛna me se me nso me sika bi ne deɛ thousand koraa metɔ mu ne bi. Nti mesrɛ no sɛ sika wɔ ne hɔnom a ɔmmɔ mmɔden ara na ɔnyɛ. Na ɔse ae yoo wo de gye bi wɔ sista fa sɔ so. Ɛna yɛde me baa ɔyii me de me baa fie. Yɛbɛduru fie a na ɔse sesei no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛtumi awale mmienu nti sɛ ɔnya bi a ɔde bɛba, wanya bi a ɔte ne baabi na kyerɛ sɛ wagyaa me. Ɔno a ɔnhwɛ me, ɔno nso ɔnhwɛ akwadaa no. Afei deɛ mɛdie koraa ma woɔ, deɛ mɛdie koraa no ano ɔden. Afei ɛdii bɛyɛ 3 days ɔkɔtuu mankye na ɔtwaa borɔdeɛ na ɔde baeɛ. Ɔbaeɛ a sika nka ho. Ɛna mese bla na sika biara nni hɔ o a mede bɛtɔ nam koraa ayɛ aduane adie. Gladys, ɛne Madam. gyina ne dɔɔso dodo ɛne yɛkɔ afuom na yɛsen ha na yɛba ha ɛdeɛn na asi? Nti ɛyɛɛ saa no na meto m'ani a ntɔ nipa anim, m'ani ayɛ me ntotɔ ntotɔ, akwadaa yi ɔda hɔ yi pampers koraa no menni bi a mede bɛbɔ no ɛna me ara me mu nso so menni boafoɔ biara nti yɛɛ m'adwene sɛ ɛneɛ mɛkɔ obi nim hɔ akɔ akɔpɛ mmoa. Sɔfo obi nim asɔre ɛwɔ Nkran. Na me paatwɔ daabi. Nkran. Nti madamfo bi na me susu ho kyɛn sɛ me sɛ mekɔpɛ mmoa wɔ bi hɔ nti ɔkaa sika ɔma me bi ɛna ɔmaa me sika. Ɔmaa me 2 million na mede bi yɛɛ lɔre fare na mede kɔɔɛ. Nti mekɔɛ na ɔmo se ɔsɔfo no ɔbaa hɔ ɔbaa hɔ Yawada na ɔbɛyɛɛ akwankyerɛ no a na anka ɔsɛ owura bɛyɛ bi no nti ɔkɔ na mesɛ sɔfo no ara mu na anka mehia no abɛka m'asɛm bi akyerɛ no na ɔmo sɔfo no deɛ ɔkɔ ei ɛsɛ deɛ mɛyɛ ne dɛn ɛneɛ neɛ akwadaa no deɛ ɛneɛ me nsa mfa akwadaa no nkɔ biem ɛneɛ mede no bɛma obi a ɔwɔ hɔ ɛna mede akwadaa no egyaa sister bi sɛ maame so me mu na metɔ adeɛ aba Ɛna afei megyina hɔ, nipa a mese meretɔ adeɛ aba no, mekɔ na masan aba, mekɔ na masan aba. Maame no sɛ adɛn? Mese ah mɛfa adeɛ na akwadaa no nso ada. Ɔse ah kɔ kɔbra seesei a. Afei mete sii kwan so de me nsa guu me ti de suu saa kɔfaa kaa, faa kaa Wode saa. wo ba no gyaa obi wɔ obi nim asɔre hɔ na wodwane gyaa wo ba no? Ɛna mefaa fie. Mebaa fie no, maame bisa me sɛ Tia. Wosan ba firi Nkran baa Kumase. Baa Kumase. Na wo ba no ɔwɔ sɛn? Ɔwɔ naawɔtwe mmiɛnsa. Ah! Akwadaa pɛkyɛɛ saa. Akwadaa pɛkyɛɛ. Na ne funu akora ate. Na ne funu mante. Ɔmfa hyɛ taam no yie o. Aha na asɛm no gyina. Ei! Afei akua du fie. Akua du fie. Madam. Ɛna wo. Ɛna wo wo. Ɛsɛ na mi tiɛ. Ɛna mi mi ti mi di mi ti mi nda. Mi wo bi ba na mi mi sisi. Akora ne ɔbaa na bɛrima. Akora ne ɔbaa. Ɛna ɔne akora ne gyae na odwa ne bɛɛ Kumasi. Bɛ Kumasi. Ɛna ɛyɛ dɛ. Mebaeɛ no na maame sɛ akua akwadaa no wɔ yi. Osi wawu. Na me mma asunsuɔ. Me nso memini me ho memini me ho deɛ menyɛ ho wɔ. Sɛ akwadaa no awu. Akwadaa no awu. Ɔsɛ akwadaa no awu wɔ yi. Sɛ sɛ akwadaa no wu awu wɔ gyi. Ɔse ah na akwadaa no ɔyare da bɛn ɔkɔwu wɔ gyi. Yɛnkɔ na yɛnkɔfa funu mmra mese funu efunu no ɔmo ahye funu no. Yɛahye no. Ɔse wobɔ dam ma me akye wo. Na me sister odi m'akyi frɛ bla no ɔse bla adɛn na wɔne wɔne me sister awowɔ. Yɛafrɛ aka kyerɛ sɛ akwadaa yare wantia. Mo ayɛ confession na mo se wei deɛ stage no wei deɛ ɔse ɔno ɔnyina phone so. Deɛ wayɛ no, ɔno ara bɛba fidua mu ha. Akwadaa naawɔtwe mmiɛnsa, ahokyerɛ nti, wakɔgya no ato Bishop Obinim asɔre. Nsɔre bebrebe Ghana ha, wanya baabi akɔgya ba no ankɔto sɛ Obinim asɔre rekɔfa asɛm. Ɛsɛ sɛ ɔsɔfo kasa yi. Afei deɛ, wɔn si daabi, bra, bra, na asɛm a asi wɔ fie ni. Na me se me, me ma, ma wura koraa ma no, ɔmfa. Mempɛ no. Mempɛ akwadaa no. Ɛna me se, ah, bra, bɔne bɛ na mede yɛɛ wo. Bɔne a meyɛɛ wo ne sɛ megyaa m'adwuma medii w'akyie. Na me mma nyinaa bɔ asesa. Nea me mu nso mabɔ asesa. Sɛ nti menyɛ nipa bio. Me kra korɔ wɔ me mu no, ɛkɔɔ ɛmmae. Ɛmmae. Efisɛ mintumi na madidi, mintumi na mayɛ biribiara. Bere a na ama hɔ a mete asɛm no mu, wansi hɔ. Afei de me sista rekɔdoe, asɛm a ɔka ne sɛ ɔno saa akwadaa no sɛ wayera, sɛ yɛasie no, sɛ ɛndɛn, ɛnyɛ n'asɛm, ɛmfa ho. Bere a mansi fie hɔ until bɛyɛ na bɛyɛ 4 days na me a mekɔɔ police station na mekɔ report me ho sɛ magya me ba wɔ baabi. Mesrɛ wɔn mmra na menkɔfa. Wɔn se daabi. Asɛm a woka wei deɛ yɛnte aseɛ. Woboa. Meyɛ abɔ dam, abɔ dam kɔ. Obiara ntie me. Me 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 papa asɛm a meka no yɛ nokorɛ. Ɔse abrɛ wo bɔ dam. Wogya aba wɔ he? Na mese magya me ba wɔ asɔre fie, obiara annye anni na mebaa fie. Ghana deɛ obi ka sɛ mu hia no yɛ nnye nni o. Me sister se daabi Akua, asɛm no si kɔ no ɛntena ho, sɛ wo so akwadaa no, sɛ wo so ɔnwui deɛ a ɛnneɛ yɛnyɛ dɛn? Na mese akwadaa no meda a mena, sɛ medidi a nidi, hwɛ deɛ mayɛ. Nti seesei deɛ mesrɛ wo mommoa me na yɛnkɔfa akwadaa no anaasɛ yɛnkye bla no. Yɛkye bla no a, bla no bɛma yɛakye me. Na baabi a akɔ no obi akɔfa no. Bla no se me, memfa ne ho. Na me sista so daabi, ɔntena asɛm no ho. Ɔdi asɛm no akyi ara tuma mpɔntene. Tuma mpɔntene na ɔkɔɔeɛ no, ɛna bla no nso baa hɔ bi. Bla no baa hɔ no, anɔpa tutuutu mu hɔ na wɔde krataa brɛɛ me sɛ bla bi aba abɛyɛ case atia me. Ɛna mese adɛn? Ɔse ɔhwehwɛ ne ba. Na mese bla no deɛ ɔse ɔnim ne ba. Ɛdɛn na ɔhwehwɛ ne ba? Afei deɛ ɔse ae me sista se akwadaa no emu no ma adeɛ a ne ɔmo sɛ mɛbi akwadaa no wɔ. Ɛna ɔmo se wo ne ne wɔ hɔ? Ɔse ae. Sɛ sɛn? Wo yere no no? Ɔse ae. Ɛna mese madam ɔboa. Ɛnam ne so na ɔkɔfa wiem nyinaa baeɛ. Na ɔmo se sɛn? Na mekyerɛkyerɛ mu sɛ akwadaa no mekɔgyaa no wɔ baabi. Wɔn se daabi, woboa momfa no nkɔtum. Obiara ni hɔ otie me. Wɔn se ɔyɛ abɔdam, momfa no nkɔ hospital. Ɔyɛ abɔdam. Na apolisifoɔ no apolisifoɔ no makɔtum. Me se nokorɛ na meka no. Mo deɛ montie deɛ ɔka no korɛ. Saa na awɔtwe ayi saa 4 days. Na wo dam. Na me dam. Deɛ meka nyina wɔn se mabɔ dam. Mfa me nkɔ ayi na wɔn kɔhwɛ m'adwenem. Na biribi kɔ so wɔ m'adwenem sɛ daabi akwadaa no ɔnni gene biara. Ɔwɔ hospital, ɔwɔ ayi, obi nim asɔre, mede no maa obi. Wo deɛ monye number na momfrɛ no. Momfrɛ hɔ na montie. Wɔn si daabi. Afei, madam saa nti. Sɛ maame no yɛ nipa bɔne a, sɛ nkɔde akora no bɛdwa. Mɛsuasuasuasua ɛwɔ sɛ hɔ. Na mesi daabi. Madam, mese akora no, bɛ ha sei na mede no kɔɛ nti mo deɛ momfrɛ nhwɛ. Ɛnhwɛ. Na muhu sɛ sɛ meboa a, mese ah. Wobɔ dam a ɔsɛ yi. Nti me CID ni no, abere a wɔ na me so na me dam wɔ Faade anapa mu na maba Mampɔnten police station. Afei deɛ yɛte kaa mu a yɛrekɔ no na mayɛ dinn. 3 days aduane a ɛfe no aduane menni bi. Nti me sɛ me mu ayɛ ha. Bɔnefakyɛ na meda hɔ na mesrɛ. Awurade Nyankopɔn hu me mmɔbɔ. Manyɛ bɔne atia akwadaa no. Ama me nso bi aka me. Nti Awurade hu me mmɔbɔ na ma me bɔne nkyɛ me. Afei deɛ kaa no mu a metie o. Madam no sɛ ah maame asɛm a woka yi mɛfrɛ ahwɛ. Na ɔfrɛeɛ. Ɔfrɛ wo namba bɛn na wonyaeɛ a wode maa no? Ayi poli polisini baako ɔse ya na wɔde namba bi tutu TV no so. Ɛna ɛna ɔfa bi na ɔde maa no sɛ ɔde asɛm a ɔka yi yɛmfrɛ nhwɛ. Nti ɔkɔɔ hɔ no na madam no frɛ ɔfrɛ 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 ya na Kumasi branch foɔ no bi fa na wɔn sɛ ha yɛ Kumasi branch wɔn sɛ yɛpɛ Accra. Wɔn sɛ ɛna yɛfrɛ hɔ nom abusa sɛ akwadaa bi ho asɛm. Wɔn frɛ ya na wɔn sɛ ɛyɛ ampa. Obi begya ne ba saa to ha ɛma wɔn de akwadaa no akɔ hospital nti akwadaa no wɔ hospital. Ansa na wɔn gye adie nti wɔn gye diiɛ na kyerɛ sɛ afei deɛ wɔn asensan biribiara sɛ. wɔde asɛm no rekɔ court. M'abusuafoɔ koraa no ɛmɛma me bail saa time no na manya na manya na naawɔtwe manya first manya mewura me bosome mu afei ne mogya etu me oh madamfoɔ yi ɛma me biribi koraa mfa nyɛ me ho wɔn se daabi mfa me ho saa nkɔ Ei! Abusuafoɔ me yafunu mmerɛ me aduane obiara se daabi meyɛ wudini afei deɛ obiara paa me wiase mu obiara yi me ama afei deɛ me ba baako na ɛba hɔ mmerɛ me aduane na wɔn sɛ wɔn bɛsan maame mo bɛsan kɛkɛ na wɔn nkɔ nkɔ nkɔhwɛ m'apɔmuden na menni ahoɔden yie obiara amma meda mu saa ansa na me maame baeɛ sɛ na wɔn kaa sɛ sika wɔ mu ne nti na na wɔyɛ saa no sika nim deɛ a ɛnneɛ wɔn ba bɛsan wɔn bɛsaeɛ wɔn bɛsaeɛ no na mekɔɔ fie mekɔɔ fie no na ɛsi sesei no akwadaa no te ase bɛrima no se ɔno sesei deɛ n'asɛm a ɔka no sɛ sesei deɛ ɔno no ohia ne ba wɔn bisa no police station sɛ akwadaa no na ohia ne sɛn ɔsi ne ohia ne sɛ ɔbɛhu no na ɔde no ama me ɛnyɛ sɛ ohia no sɛ ohia no na wagye no ahwɛ no na me ka kyerɛ wɔn sɛ me no awonkyerɛ o awonkyerɛ ma me yɛ mu nyinaa nye sɛ anka menyɛ o. Tie sɛ akora no ɛkɔsi sɛn. Nti sɛ akora no wɔ obi nim hɔ ɛna wɔde me kɔɔ court kɔɔto se menkɔpɛ ka sika. Na kɔgye akora no bra. Na menkɔfa akora no mɛkyɛ. Na akɔ wɔn de ne bɛma wo. Wɔn sɛ wɔn de ne bɛma me. Sɛ sɛ akora no wanya sɛn. Akora no sɛ ɛnɛ dwoɔ ɛna wanya bosome mmienu. Nti no na memfa akora no mɛkyerɛ no. Na mewie a memfa no. Nso so memfa Eti akora no nipa a wode akora no maa no no ɔyɛ obi a ɔba asɔre wɔ hɔ anaa ɔte asɔredan no hɔ? Ɔyɛ asɔre ba. Na abɛyɛ dɛn hu no? Ɔno na de akora no kɔɔ police station. Nti akora no wɔfrɛ yɛ a na madam no sɛ ayɛ nokorɛ. Lady no de ne maa me ampa. Nti wɔn nyaa lady no ansa na wɔn convince sɛ yɛ ampa. Nti lady no sɛ akora no wɔ ne hɔ? Akora no deɛ sɛ ɔwɔ children's ɛyi children's home. Ɛwɔ yi? Ɛwɔ Nkran. Nti wɔn se na police kɔɔto no yɛama wo krataa bi sɛ fa kɔ na kɔfa no bra. Nti de sɛ deɛ na aka. Aka lɔlɔ fa yɛde kɔfa no aba. Na ne papa ne se no wɔ ne lɔre fɛ. Sɛ ɔno deɛ ɔno no ɔpɛ sɛ ohu sɛ nka ɛyɛ nokorɛ kɛkɛ ɔno ɔnka sɛ ɔpɛ akora biara sei nti no ɔmmoa me ɛma yɛnkɔpɛ nkɔfa akora bi ama me ara menkɔpɛ me kaa sika. Maame du fie deɛ sɛ asɛm a deɛ wayɛ yi deɛ he paa na ama wanu ho no. Sɛ mamfa me hia ntete no. Aw! Na mansoa nsuo koraa mfa nhwɛ m'adeɛ. Na medii m'akoma akyi piapia me mahu deɛ ɛyɛɛ me. Ɛsɛ sɛ wo mma yɛ sɛn? Mayɛ mmiɛnsa. Deɛ ketewa yi nka ho a mmiɛnsa na ɛwɔ fie. Wɔbaa wɔ mu. Ɔbaa baako wɔ mu de ne ba koraa. Ei! Ewiase awerɛhoɔ. Nti ɛsei polisifoɔ no ama wo krataa sɛ fa kɔgye akwadaa no. Na ka lɔɔre fɛ. Ka lɔɔre fɛ a mede korɔ. Mesa champo brɛ mu ɛ. Eti na ɛno nso ho deɛ no no na abusuafoɔ maame dabɛn na nka apɛ sɛ ɔkɔ nkran no. Ɛne sese deɛ ɔkyena brae na bɛgye 500 na fa kɔ why kɔfa no bra ka metumi de ama nɛnɛ me mobile number no Me mobile phone no ma exceed me limit. Mayɛ transactions bi anɔpa yi paa nti ɔkyena anɔpa bra bɛgye 500 why? Afa kɔ Awurade aseda wɔ Nyame hɔ. Wokɔgye no nso a fa akora no bra na yɛnyɛ program ma wo na yɛmpɛ nneɛma. Adɔfoɔ bɛboa yɛn yɛmpɛ nneɛma ma wo why? Bi kura na obi adom no ama wo 2000 bi na wode astarte atɔn biribi kakrakra wate na wode ahwɛ akora no. Enti magya wo kwan. Kɔ, nkɔyɛ bɔne bio. Na deɛ ɛso seesei ama wo so na w'ahan mu no, bobɔ ntomago na fa wura mu. Na moabue mo ahan mu gongon dodo. Fa duku ne bɔtɔ fa wura tokuro no sɛ wuru na ɛnka ntwom.